Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. You never made it. Come on, me coffee and coffee. Come on, me coffee and coffee. I send TV and coffee. And you bring tea and coffee. This Akoma that's your night yet to me that's not all day. This Akoma that's your night yet to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I can't run a visa. Miss Alphono, the soft ladies, me in Phono, so the gentlemen. The baby, sir, now no zinzan. I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I can't can the wild denopo. The man worrying your rubbers and worry.
Come me coffee and coffee, come me coffee and coffee. I send TV and coffee, and you breathe and coffee. If I come my head, that's your night yet to me, that's not all day. If I come my head, that's your night yet to me, that's not all day. I come my edge, I come my edge, I come my edge, never made it to come. I come my edge, Akoma edge, Akoma edge, darling, never made it. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfona, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby said, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you shall on page my can no one done upon. The man worrying rubbers and kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9. Akoma 87.9 FM. Akoma 87.9 FM na fei. Monia TV abodon kwed betum live the amamo. Enifa ena wo baby biada wo bia bomodia se nei sabre don shiri yi obeka ye ho bra abedwafo atnase na yede akoma mu nsem dwumadi no ebrewo baby a wo bia no pewadwa no etna so na bomodia se obehwe dwumadi na wonso wachie bie de yede ebebe bia hwese ubenya adesua bi ede afrimu hwese de yede bebe bia no so ebetumi aboawo ewo wabrabo wanamontiom wakoni abem obi bia emu wadawroma entie na entie ne sakwa na emum hwe na etie na efa etoto wabrabo ho na entume emmoawo edin ya mejeso ene makos edin ya mejeso eno no nti baby a ubehumi bia no ubetumi afreme makos metwamani na mejeso nso ama na shanenso se abedwafo nyina
enso aye krado ewo dendua yi emu nanakua ewa ha koko sanso na sikapa Evangelist Samuel Mensah, Pastor Julius Naba, Ishmael Haywood, wono enemy producer. Beluchi, Nanda Yao team no so Edieko Facebook, YouTube, Facebook, Akuma 87.9 FM. Follow, like, comment, share YouTube, Akuma 879. Subscribe, your notification bell no so every so you get notified. Free FM 97.5 and so ewo Techiman. Nikki Pizza Fan Club GHUK, Ezra Fan Club Hamburg, Germany, Mrs. Buadu, Yachia Opa, Strong Adams Ventures, and also Yachian Ye Papa, baby, I will be ano, Yado, na yen se also, Wodo ye, the Momono Seneson, Se Christo, Edo, Kase, pa. Mamma Beja Fakwaba. Evangelist Yakwaba. Yeah, and a mommy. Yakwaba. Bejoso. Sikapa Akwaba. Yeah, no. Jo. Na. And then me ho anam say. Say the way say jide tuntum. Say na de tuntum nya atare. Nam say. A color. A color. Beautiful color. Yeah. Nam say a color. Koko a color. Nam say a color. Efe. Na say ye hanno. O sha na akopasa mo. Asamo. Ye. Sasa de wo ye Onya hu se tuntum hyewa. Eyi sound tuntum. Sanya tuntum bia so na E che say wo ye. Ntoma tuntum. Wa shentuma tuntum na ebia ntuma nkataso kan ho aboduku tuntum. But did you say their thing say stylish who ya on style yeah And you found yeah hanno. and you know that mentality because but Enra mesua ade bi. Do you have to know Obi and son what treating you? same way Me ade bi an mesua bi free mo. Do you have to know somebody? Same way And son what treating you? Yeah. What ebi kra no a ye kwotwa de me fan say bi ye kwotwa de e wo baabi na obi nimu wo na bi a ohun wa omunemuna ni ade na jenjenja do ba idwade fo no mo je hu mu obi nimu no aba oh won ma so mesi na nakwe ni o sika pani evangelist wo ye hwan wo nua TV wa Akoma FM omo na ye sir papa mpacho the message you so do you have to know somebody and son what treating you afeni nkotonkoto and now say obi be fra wo phone so hello so why no na wo kwa wo ya why oh me pacho Marco Marco na wo say me pacho eni se unhunu nipa kra wo bi yo and son we treat Obi o ha just we hu ne sofo we ne sofo afre na answer oh hello hwan ye sofo papa na mpacho wo se me se e ho no se wugina ne nche ya that moment na me nsagu na ya ase just don't when ansana abra woni ni kunukura ate wono se de obesi akasa akere no this is what the nitiri ko badem ye de sa de de ye pepa ye pepa experience bi na de bi ade bia me experience bia no ye futuo de mame na ye futuo so de ma obia ye be ya ye koye ne surgery so bi do bi number ma say ye friend na ye nya no ena entie no ye gu so ye program no ena obi sande ne pakro na na si o ya friend ya test no but omo no eya na course ba omo so pa eno de na kofoni ni so omo ya adoye nti no obi ti be pick call bi a obe branch ubeko account message ebesa nti no ena on pakro send message bi ka che na o si oni e se mo hunu munya asemesi mu betumi enya omo amana ye so ye je number no de ni e free
Tie fre o me bi unfair no se maje. Onim obi a number so. Eje number. Yeah, hello. Number ni di. Me na Kasantam na me pento. Be kasantam. Oh, Man kasa no. Oye dio. Man kasa no. Na say na me home kakra. That's a Marcos. You got your Marcos. Hey, ma. Hey, you be na fe na say hey. Na uni just had my bibiri mu hakwan. This is Seriously. Ene Sana enye say. Ye ra ho na ye sika boa. Kebe hangi up Akra no a enka at the moment our years are the no properly line. Nyasa. Enka ohun ni pakura wo ye ne sa no da ne nkwa na nyina. Because me ni number na me friend no da me nyi bibi afiri. Sanye bibi nti a. Me mepe. But akra ne de nti na me gu ahome kokko. Na me bo bi di. Sidi o si ye. Hey ma. Na se bibi nti na mo obi frɛ wo bi. Won say e wo me say bia why busy. E bia phone no. Oh, but he was just trying to be like, oh, me call baby kasan. I'm say, hey, what am phone so a wonim ni pa no. Black man. I who I say, hey, ma. Say, hey. What me yan say? Oh. Actually, yeah, when you that say obetu oni nipa no beko baby nti sada no obenya ho nti no sabre no bedru ono na oni nipa no na wo nti ye frɛ no a nya to boase chechire bibia mu ya also what is a Marcos nti na wo no kra ye se so kra de ne de bebo because fie me re wo ye ko nyina kra na wo ka ho asem na wo transidin na me wo sunti enipa human being for you. Obi animo no. Say entina ama ye bibre mu ha no. Obi a benya na nka opese woni obi a ye pe. Anya possible. Onko say na hwe obi e wo ho oni obi na ti o oprapra ne fie ma no onhu ne so mfa so. Se de obesi ajojo no. Se de obesi atete no. But ni refi say sa akora no. Only that particular time. Only wow. So ne ma so kakra ma ho. Papa say be na me ka se mbichira ma no. Se hunu ne se. Papa me hia no program. Me pon na mama ni sika na me ko. Na mama ni sika na me ko. Mi efia mi ko wura mu. Se ne baba na me ko wa. Enti se wo edin pa. Mi hia ya ne hey aduma sei na wo ye obi a ne baba na me ko wa. Wo treat ne baba dan kase se wo de wo ko fie wo no ko chia ne papa no. Obenim go asese ya. Me sukra man kai no. So wakoto domo. Wakoto dom. Say you want to say you me introduce you we ya. Oh, suffer de me problem. Mama yes. Papa any fan. And son watch themselves. Kasi I mean ka wo abo. Mama yes sanyo, mama yes. Ene ka ba yere. Opo wonpo nka ba fa mama yes sanyo mabi. Unse obi o ha say me na mabie shop. Enti de me pe na me be ya me nkora. Enti se nkora me nkora no. Se wo mudidi anopakra eni kwan se wo mudidi. Ha mujire ho yeden. Me say last time me call my bishop. After the me nsegu me bu say. Ena me jira nche. Nkwa betimi aye adwuma no. Ena me hwe. Nkwa wontimi nye. Mono efri. Mono we no container ne ba. Why ne be? Obi ba na woni mu hwe no. Na ore fi se year ending of year emu ya na ye koto. O kai se ye koye na yakofa business no na omo na ehhehhe emu no. Ye wie omo time so ye se omo ehhehhe no. Omo kono. Ye wie ye bra ye nyo obi kwa ma ni ma nem. Eni Mickey. Ena ye elodi ni ma. Uni ye to onya unsa no ma ye ko. Omo ka se omo omo mfa so. Me see wo say the way na lady ni si pray wo ho. Lady ni ko wo twa na ho sa wo no obi ma ni be yi ni ma ne ma ye. There was the boy ho. Because yes you bufu ni e ka say. Ye kwa. Ni sika so.
Inti ya ko baby foforo because yenya obi obeyi a inti ni sika enkam inti wo ko na wo ba na oba nam se wa hwe inti kire se omo ehu wo mfaso wo hu se woni officers ni ekugina ho kasa se wo sere nkomo nyima yansa na omo akọ na omo se da bi time na so se omo time aso omo koda inti kan na na say treat ye nipa yie na wiase kura ye kukuru wa wo ni ma bia okohwe wo ye nurse ni ye nipa yie wo ye doctor ni ye nipa yie na ochina wo so ebi betimi ato saa betimi ato nti ene yasema ye ka kyerɛw ansa na ye de dwumadie no aba no na hyene so ema me say Akoma blood donation exercise no nyame ya ato mu a memene da etwiem moja ho hia o moja ho hia ena da no me de ye fato say atapeni ye de boss ye de me da mama menka thank you ye baba atapeni na hwese de esi brei na ye benya sika yi na bia next week ye de ne beko ye de no call ya se hia moja na yakase oni moja nti ye mpe moja ma na ome enya bi na we free ya ne fasa ye bra ya bra ni ye kasa ni bebrebe ni nyina aye hunu nti wadawro ma enu nti ene ye pese ye twe emoja na ye de kokofo anoche ye di sie sebeya se obi ko na ehu benya se wo mo be ma ne moja ne ye de ache ne nkwa amunu mu wa no ye betumi enya na moja ho amano ya enti saa ebia na nipa no ye breadwinner wa busuanim na wakowu na ede asemu aba enu nti wadawro ma nyame ya atom a memene da echinechi memende ya no ochinechi ya no panon son sharp pepe na chese yesi nkonya ewo Akoma FM ye ni mo ha yi ada ye ne Kumasi City Mall main entrance no na edehwe ni mo enu nti oba enema bebre ubenya faso die bebre enu nti tutumrika ma na moto na wode ebra na mako waje nkwanso oh yeah waje enipa nkwa waje Yesu moja ji nkwa no Yesu moja ji ade na ade nipa ntimi nye bi moja nti nipa gabi da doctor su anwa de ntimi nye moja nti se obi ntimi nye moja obi a ebi nuru baabi a wo no say blood is life nti se wo twi bi de ma obi a na kire se wo no se de nyame ka se yenji akra no wo so waje akra save so nti wo so bra be ye bi baabi a wo bi a omo wan hye kra o mini so ma sesa no dia those days no more hye bi se wo twa onso nya case bi na se atwemoja I think that's all obombe ma card so that to be until betwa wontwem we kura I had to suggest to me ho da chi bia onso nya ehia wa na afi onso very simple omo e beka onso etimi ka cho be se moja ni hadi kope bi bra wo a watwe bi da na de under any circumstance bia no o se nya bi ma so many bia ma because o abo bi pen enu nti bomodia se ube save date no wachinechi na chese wonso watumi aba na bomodia ebia woye adwumakuo na wonso pese support na say wo sponsor Akoma blood donation exercise no a first number ma yesisi a 0209 11 1990 0209 11 1990 0209 119090 na chese also one ye penifo edi enkomo wana waso yasene bi say a Growfine herbal tonic last show insecticides and afi Mid City Dental Clinic ABA Herbal Clinic Z Mineral Water Grace Phyto Clinic womunyina aso yasene ena yede ebewu enunti bra for do bebudu yantwi moja ni emfanye obi enkwa enra ye boss wansa na yakwa de wase ye koso ye boss wansa
Elsie, who's a mirror feeling? Wait, you want me to Elsie Amegashi. I know you're Canadian. I say Amegashi. Elsie Amegashi. Obatan. Yeah, what Obani what first Sabia son Sabia Yard national get what now I didn't know what former Kakrama 26 years Elsie wounds and near 16 years for Bayer and near 15 years for Bayer. Now when you need what the Kaya woo one when you are hunting and then Bemana Baba for beautiful girl. So what didn't say any? So what didn't say any? Wobane chia yira and fawo our check. Wo check and fawo would the honest walk or be moo. Near dear gumu. No anyam, no one war, no a giant my bearman. No a drum, what's a copper bearman for the GD is first, the first bearman. San or second bed. Who's another papa casse? San or drew to said, yeah, where drew 2.5 years enough foom. Into yes, I not just another 2 year holding, not bear man. Yes, I know about Fanadi. I know the crop. Let's say, I can't. I pray you, Papa. Say, free feel want to be your crying man. I know what make a statement to be. What say? And can when you quad your crying bema or mamma? Next one, you one and to show. Well, I'm saying a new master. But I could look on my mamma as I say, just else in the side, Nadia. A baby baby only my we ask you. Was a bear man, say papa, own to me, man on mouse. And I memon no more on so. Or won't even soon be jack on about papa, so near the idea of a call. The idea quite away, idea, yes, I be a chap a pedant. So a time will come up. Oh, papa, oh, Yana, while so crown would you with Jimmy Winyan Bowas as so. But no one so I was winning. Oh, now, and no, now can it be Briar? Oh, may can Jimmy I meant to say because my Jimmy. We answer to 7 and to my Obi Jimmy, young can just with Jimmy because it takes Jimmy one a baby because my walk, but who am I fast away no my vagabond child, my vagabond life so I will vagabond child out to not vagabondly I done every I done vagabondly and I'm vagabondly as I could pay them for vagabond my for Frozen chain. I'm also I was and them vagabond vagabond Jimmy was Abraham me so because let me because almost the first food not be food second food not be food now third food there now food oh it's Jimmy now say every what oh it's man you catch that man be montiasi o na you come me say sex na nwane o burade nyankopon and now wo me catch them de bia say ne boa ye den kan no say wo ya ababon mo den say den kura wo du pem ade obedie die obenya those days kura say na hwa kakra na buso fie tia ne ade it is ahun kire kura wo say den kura na ade obowura antemansa fie na ade o ma voice wa wo say tuma wo chiba akumienu bia wonya nsuo mogu so apa na wura okoro but why fee na so obi kura be mo say opportunity na nana wo de nkra na be du achi akobi na won kwa na akobia abeda and you will be you. Yeah, no, just a mean one quack problem. Now, something can say, but do it. Oh, see, I catch them a muntio. Now, Munyan Sanchay, Munyan Sanchay, baby, I would why I see count, baby, you know. Yeah, you do up, eh? Shut up, I'm here for Bible by first back on characters. I didn't, I could do Limpana. And you baby, you crowd, not so. No, what you say? Yeah, the same way. And I'm not with the TV. So, my wife, why your friend say, yes, say, also. Yeah, more brana who born a Kenyan tia. Yes, say, also. And do maybe a so called fool, a coya blue. Now, a blue go to 2 and Sana. What you and your scary, I best quite yes, out here. Oh, 26 years.
what is over? Let us say, oh, you see, until I make us home. I the young man say, Coco. Moon catching you says, or Babia see a Coco. Moon can say, now what Coco now say, baby, a Priscilla now, I don't call you. Bema, I do call you. Bema, what's our sanko? I didn't go. We are double. We are Preco. I did about 7 qua. If the Bema don't call on Patron, the Bema, you. I don't know what the other day to say, I want it in yes. Oh, catch a woman be a woman. No, Mammy be can't say me no say. The bar on a bed D and come on. The benefit or the carrier answer of a I'm saying, or Pamon. And on the banner, a few years, a year or Mukum. And I, or yes, we're going to be between 20 men or friend of banner. Oh, ma, no crime, why you not classes here and not in the middle mo, into Jiska. Na, ya, what at home. So, I'm sorry, I can't say, and this 1 hour crown, your friend said, Galamsey, a year the banner. No, sir, me banner. No, sir, just a government like us away. Oh, yes. Oh, Galamsey, see a 1 country, mamma. Oh, Pibia, one of my because I'm a nice sort of mamma, I didn't master. Oh, baby, it's all this one. Oh, Galamsey. And no, or cause me Galamsey Tiska or Tibia, met me at the Ama, Mamma, Mamma, man, when you scour heaven, it's what trust over Covana. Nothing as old as a channel, mamma. And I got him say, oh, my in your hotel. It's okay to remember when you get walk. But the boys in Bamaya mobile ask the woman to Jimmy and a Nana Obapa, Brana Beja, and Mammy, now. Aha, Akoma 87.9 FM, and I fay on your TV, Akoma Nsem Jumediano, and Noah, and I wash na fay Utieno. Na, Nana, Marcos. Na promoters. Nyamia dum, me ho ye pa. And I am a birthday. Oh, I tend to Maba White. No, I see. You know, I gave back a said, yeah, old. Okay, also good afternoon. How is the condition of the fallen boy from the story behind the actor? Me patch on the condition of the Atianity. Improving so that Quapum say, yeah, by your surgery. Ebia not yanka one 760. Ebiana, who say there be ya bebaso, ya beba, ye wa winning intino. Then what ye enton na entono said you city and asan or baye, Copim say, obey to me, I surgery, made us a sword, sir. Obapa, Marcos, a ye piwak natural, 3P garlic mixture, and the birthday get wife, and Nsem Kitua. Let us, Marcos. Yamobibia aha emobibia akwaba edeba akoma Nsem dwumadie so medofo mebusa se ompono emotisen megide se waje mesu ofie se Nyankopon adom oho ye papa ene eye yawada awurade ahweye nso wama na wotwe no akwa pro asabetu ya somdwie mo se na wotwe ne kɔ na esabetu ye se ya na ekire me no mienu se ye di afe na kyerese ye ba na ebusa wo se ompono emutisen ye pese wo gi yeso e wo fie ba bia wo bia se Onyankopon adom oho ye papa esan se awurade amfa apomoden ene ahoden no free soro ama wa untimi enye hwe etipi work natural ye ba na ebusa wo se ompono emutisen na wagi yeso e wo fie se Nyankopon adom megide se wagi yeso sa ene nkomo ye ne wo edi no ye hwe menstruation. Emma bebrenua ehuna mane pa ewo mafichiri kromo enti yakoba sa na aye esu aye amane aye adwadwo kyese obabi wo hono a ebeka enna kakra bi amene bu ne nsa na aye esu because eyawo ene ahomete a oba bekom no enya asem ketwa obabi nso te se ne nua ma bi ebu omonsa no de ne nsa agunite no wo sugu ne yam awrade na me de adan papa na me de adan wonim de enti a se ye kase wo ba bu ne nsa no no ba asase so no ohun bi da ene obi nso ema ehia ne yedi nkomo o chale menses na ba o ya ma ye free pa we nso de ba kama
saa nkɔmmɔ no obi tie wo ɛnamfofoɔ no matwa ahyia no obo sɛ mu di saa nkɔmmɔ no na wayɛ din no wɔte hɔ ama na ada na wayɛ din agosu agyae me de menses de ayɛ style bi o ayɛ style bi kyɛ sɛ mehu de menses ne pɛ sɛ kyerɛ me ɔse ada wɔse sɛ Monday na bɛba a ɛso sɛ ɛkɔ ɛwɔ paade no ebi mma biem nti ma mehu deɛ menyɛ ma no mu nnura nkɔ maame medɔfo waduro ɛyɛ 3p garlic mixture ane 3p ɛna ɛbɛboa wo ɛyi saa ɛhaw no nyinaa afiri hɔ ɛde ama wo 3p garlic mixture ɛna ɛbɛboa wo ɛyi saa amane no nyinaa afiri hɔ ɛde ama wo wonim deɛ nti a deɛ ɔde ne nsa agu ne ti esu sɛ ne menses no ebi deɛ ɛba kama a yɛde di nkɔmmɔ no ne deɛ ebi mma koraa no medɔfo hyɛ aseɛ sɛ onom 3p garlic mixture o menses no ɛbɛba kama ɛbɛba normal ama wo nso wayɛ wɔ bɛasima na sɛ o menses ɛmma na ama wabrabɔ no wonhu deɛ wonya wo ho because ɔba wa mu wo nsa a onwu o yes sɛ menses ne nkɔ yi a awoɔ no ɛmma enti pɛ 3p garlic mixture nom na ensiesie wɔ fichi korɔ no na bibia enye kama enti menses na ɛmma no fa 3p garlic mixture ɛyɛ wadru ɛbɛba am bibia akɔyie ɛde ama wo afɛdie wo so sɛ ɔno so ne deɛ no sɛ yɛ Monday ɛna ɛbɛba a ɛso kɔ egu paade ne mu a ɛnoa no ebi mmabiem ɔba fa 3p garlic mixture yɛ wadru awie ya bowura pharmacy shop ɛne baabi eto bibiduro bodi ne kɛkɛ 3p garlic mixture obeyi bi di ama wo de drugstore okra bi esu na numbi enura nwumre na aye adwuma enwumre no wasa numbi aka ho se bosome ne so a menses na ebe hya ase aba se ye problem bi na woni padua ni mu a ebeyi afiri wo se ebum obi atwa ne fibroid e de sende ye oye bo wa ha because na ono ye se fibroid e na aye no abeda ye fununum enti che se ne menses ne kura agyae ba emabiem ohu de wonye ne ho Osha sesa onum 3p no 3p garlic mixture no eyi ne fibroid ne beto ho se tem ema efiri ho no da bia obu ne nsa ama waye kama eti menses na emma no pe 3p no ebeba ama bibia aye kama oba bi nso tie me ne die no se eba enkonti metena ha unse ne mecha atare fufuo oba bi nya ne menses a atade bi opa bia wotimi hye enso baby ho no mo a ontumi nhye white amahye because ne de no ebe bum bebre eni kwa se eye saa menses no e wo se eye adantemo so ho na aboa ekoye advanced level a na ese ekofa problem e de abro eni efe no overflow na e de how eba medofo pe 3p garlic mixture na enom obaba no pe ma ne nom oyire pe ma ne nom ebe boa ne pa ama ebe regulate menses no ama oba wa fichi kro no ebe ye kama die number ne frɛ doctor e bia de me bu bosui oba no ohunu bi oyire ohunu bi wankasa ohunu bi ma ye nim komo na doctor emwa ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Bora pharmacy shop any baby eto bibidro bia wo de bodi ne keke 3p garlic mixture obeyi bi edi amount entafiti kromo eyawo ene ho amane a mabie bi so edi a kire wi edi ne kofa ba oba bi wo hono mo se enti wo ho a na menses no ayeba sa na da bi ewia se bibi ankoka papa enye grede ena se asosoa anase kan ankoka kokoo so antenhwe fom da tigi se wo de asosoa ne yi we se tem na da fom ana de wo fom na de se kan na yi na da fom na ja wasesa enti de kofa ba ne se 1 oba bi wo hono mo a onum nnuro se ode ebo ne ho ban se onyem bebre no a ne ye ma bebre na ye nyina ye bi na emom edro na wo no mo de abo ho ban no ono doctor di nkomo ana wadanfo ama enum bia nti na wo so koto bi ana wo ko pharmacy bi ema wo no mo kasa said this is what I want to do dem pese me ye ni enti mo mo wa me enkwanche de en de emoa wo enti ma obi a owonim de e wo saa kwan no so family planning kwan no so na omoa anye saa obenum aduro bi a ene wo ho mfa ebetima moja atu yedi kan ana ebetwa wo menses ne kora ana bema menses no aba nketenkete enti ye nhye no nso enum aduro bi akeke se wo do bo ho ban de to so mie no obu ho no ko wopa ne ni bi hwede ne ho ebe ye fe te se ebe fa wo level
ebefa wo mogya no corner doctors for ne midwife for no monhwɛ no monyɛ ma wo eye kama enkoye bibi ekire be di problem bebre no a enenam so ama omomenses no omonya ehaw ewo ekire obi nso de eye sebi awo achi obo no owo wie a ekire no na ne menses no aye bibi ho etisi e ka ne se na wa fred doctor na wa kyerɛkyerɛ wo die no mu de akyerɛ no na ho sɛ de obesi amawa no maduro no de afa enti wawo awie ne kyerɛ no menses na bibi ho a me ni nkomo na 3p garlic mixture enye omu adwuma obi nso de eye sebio wanyinse na asɛe miscarriage eno so etima menses no problem eba ho eti nsunsu anso ne de eye bebre IDS ne de ka ho mesraw hwɛ de beboa na eye ne pe 3p garlic mixture ne nom ne moa obi nso no ma ken ono maduro bia wonfa apane bia nhye ne nsa ho enso menses no aye basa ama wo pa wo kora nso wonya bi pe 3p nom me ni nkomo doctor beboa ama bibia atumi akoyi edi ama se wo afichi kromo ehawo a etima wo sisi eye wo ya den je se ba na bibi ya yew wa ya ase na etwa etima wo yem samfro na wofu ayekutu na abofono asa de wonyem onso kora wonyem etima wo ti pai wo na wo ti ye wo ya na se woni su briw wan pe bibi mu ansa na eye atwa wo ahwe obi de eba wontumi nidi wontumi nkọ baabi anso nka menses nso de eba yo de kama eya wo kakra bi na obete wo wayase na bia wo no fo ahye kakra na osisim ye oyere kakra bi eye science a eche wo se bibi pie afini paduanum eni kwa sa ye wo den eba sa emwa ema wontumi nya hwe na wotumi pie kɔba mpo na ye den na menses nti wakafie ma 3p garlic mixture enye wadru Bowura pharmacy shop ene baabi eto bibidro bia obenya bi gie number na frɛ doctor na afemi nche baabi obenya 3p garlic mixture ato ewo Ghana ha baabi a ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Kumasi Bowura Kwalena Heba Dani Heba Kriske Heba obenya 3p garlic mixture ho fonko Abet Sam takrade eye AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral no ene di nhwani mu wofa kwadwo Heba Tamale baby a electromat no na UDS so Charles Heba ewo ho Little George and a Health Alert Clinic omunyina ewo Enkramadina ene Ashamai fo ni kire ho obenya 3p garlic mixture ato Wedema Pharmacy ewo Ashamai afi wodo ni kire Enkran so a okanshi King's Walk ewo ho Kofsam and Angel Heba wode Ghana ha baabi a wo bi a wo hwe onua TV wutie Akoma FM Akoma mu Nsem baabi a Bowura Pharmacy shop ene baabi etu abibidro wo se ope 3p garlic mixture kokonom oba na NCC wa fichi kro ma moya reso a eno nche se 3p moa wo de frɛ ye na doctor ono ni nkomo enfo apomden ho number no eni eje ni amfa nkomo twetwe no NC number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se 3p garlic mixture ewo toom ehwe ho a ebo ehwe container eye box yellow and a green mu ene de garlic koko ato ho pebito ne no medofo ebesiese wo fiti kropa nyankopon ya adom adasa ne 3p garlic mixture eno besedi ehia ya crowd nyame ensha papa nana aha eye Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno a ena wo hwe na fe wotie no okay nti abedwafo ensan entrance emma me biem na okay Pomodi asa obehwe no ose ede amaye aha eya Akoma 87.9 FM akwa Marco eya na metumi hwani oma bia mese nti enipa bi etimi tena ase dwene wo mo ho kakra unse nka woye nipa idie anka wo sori ya na wadwene kakra mesi isuo ma wo ba ku na me wo ba ku se de mesi wo ba ku ya be me kwan ya wode me fa so
ɔde me fa so owie ye wasa be fa akwala ne kɔ gay asɛm na meke unsa ne papa eno na ne papa e ka sɛ ɛkwan a guy ne de ne fa so no nka ba bi ɔpɛ sɛ ɔde ne gina no a ne ba ne ma ne nsa si fam no ama onhunu de wɔnyɛ ne ho enti saa woyɛ nipa saa de we nyina wotumi tena sɛ me dwene kakra ma wo baako me wo baako yi me saa o se ya ne call ya tam akora yi de free me nkyɛn ma saa akɔfa second one aba second one yi so ɛno so saa na me na mu bububu mi mu ɛkɔ wo kɔ so a wo saa kɔtena bɛɛ ma foforo ho enti saa adwenya ana sɛ saa hyehyɛ we nyina wo tena se kakra dwene kakra senti abrabo a me bɔ akɔ wo kyena me bɔ akɔ sisɛn enti me ba bɛbɔ ne na mɛma so saa me se ma yɛtwam sɛ woni mu a ɛyɛ bi sɛ oba deɛ ɛna oba deɛ won sɛ oba te sɛ kokɔ woda hɔ ɔkyenkyene kra yɛtumi de oba ma ko wonti bi da sɛ obi sɛ oba te sɛ kokɔ te sɛ bɔdeɛ apro crowd be ya pro wo de be ya hwan say wo tra hon na wo pro say say you go ya akakru na me say san kire na wo gina so na kokko kama na kokko na enya akakru no wawie na me say na san kire na ya bi mu kire na ya na me ntem ase ho na ka kire wo na sala akakru be ya akakru makoni ka be ansa na be ya akakru eniema ye di process of na da bi o echenchere saa no kra ebi wo ho kra saa mi kra saa kakro no ebi wo kra enyem de hwe se de esi a chenchena ye no me papam na me hwe se de esi a propro no ye yi na enyem akono mpo ena makopa bia ye de adi enti se de o keka saa kire mo no se wo ba ansai ena wo ba die se de wo ba tie me wo sei wuchu on TV asiana saa futu no no to on TV asia bia na ansa bia no abrabọ na bi ti ne sai nto on so ka bia na ma o ma brabo o hinti bia na sa de ana sa ya se ketwa ya ka dada mo ladies ya ka dada mo ko so na mema so sa ya ka dada mo se wo firi ayi kwadwo ho na wasi kwabena ho na wasi kwaku ho na wasi yawo ho na wasi hey wo betwam wa ho ofani nyina ebekọ ebeye kakra obi ampe wo de ma no kura akwa wase mempe wa wo de ma no se bra we de na de mesro fa me ekọ na me mo pa be ma jo so ne bedaka wo serious be ma wo say when yonko be ma na de wo ba kurom ho ya woni ne mpokura wo woni ne tie se kura akotu chisa we ja no wo sa wo no ne wo bucket 20 say for serious say no ti fa so for serious boy na so wagini papa boy na so wagini tire say o yonko be ma obi eturu tinsa wo ba wa gine ne na tena wo comfortable sa a tire say wagini na oba wo free be ma foforo so be ma wo say ko fa jimi for say dia that na wo dia that na wo na dia enti mesramo girls mo nyine kakra o na nya abrabo na nya nuanie na se na me ka tro mo say ebi sori yesi ye odi onu ade natural kra no wunu na wo nyini a ara ne nine ni kotodwe ni sisi ochim onu ade na nyamede ma no wo ochim na wo bi ka kira o se ko ne ko ye bi wo de ne ko sise de onu nyame ya ma no onu kra no obre ebi wo ho mitum si ewrade we die chese utumu se nantie kra ye ne den na wo bi ka kira o se ko ne ko ye wo to sei ne di ba beduru obi ka kira o se ko ye wo no fo sei ne di wo beduru na wo hunu se wo nyini na wo sei ya wo na wo sei se de waja wo ba ho no yes na wo 20 years na so wo ba wo na ketwa be na wo ba no kwa wo 2.5 years wo nyini wo nyini wa ba wi wa ba ji okọ ba nanti okọ wo nyina bedru sei enti wo so hu sa wo so wo ko ya wo ba na bedru die na chese wo so anu kwa na ekọ
enu akwa na ekọ obi say me de me say de me sitie no me mfa be ma nya hwe nti me nware me de me nya me ba enu anu no ho me si use ko oboa kwasi adwene ne si bi ne afutu boni na ya de ma wo no mo futu fo kura nso nim nyansa oya baya na osisi onim nyansa fa bi no proof papa na de o ne ayi omo ye to ne ho ahwan omo role models na ne wo mo enti omo kan na omo ani me de me wo saa me mpe be ma wo mabra bomu hey sister wo betwam ebe kakra be me bia ni ho a wo pew ebe kakra na nka wo sra se wo bi mra na nka wo me wo benya ba ko bi fafo wa ha mu omma munya na ada na ye de dada mo no na mo mani na ho na wo bi bebre wo ba bi hu a wo se obeduru me na bi kra nya me be hira ne kakra bi me mpew ne na hantai ne de wo be sa ye ne ho munya de mo kire no no na beduru me bi no wo betwam se de wo si so no ya akona kwa hwe o maame kona kwa hwe o maame saa na nso wo benyina ba be ye saa de ni biam ebe kakra no wo papa kro ntumi nkọ ne nchen sa wo papa so ja no ho a wo bi ampe eti saa na kwa hwe eti arabe yi wo betwam nya wo ye ni nyina no wo twam kwa no wo twam ebe ye kakra me de ye ma homtie ne se ebe ye kakra no wo ma ni nyina wo bekwa kofo mo wai na ye ka che se wo ma no enyina abụkwa kofo mo wai me de ekura fefe wo jeja wo mo saa basa ade na wo yesa nti bedrum le bi na wo se ba ye ko se nanka ye nkonkoje wo mama wa na ye bunansa ke be hweno apa ye be che ade oma na ke be ba na he mu pa ye be dada ndi na ba na ba bi wo bia akwa ye be ko nanka da ko bia so wa ma ha na baby obekọ bia else ye me say ye be hia wo say ko te me mamba me e na be ma no e na obefa akora no e na ode ne ko ye e ni se nyina na ye obisan be ma de e ni kwa so to hey ye de sa de oba ye ka no kore se wo jimi say na wo ma akora bre na akora esu se ya akora hu ne wonya ne ho na ne hu ne wonya na ne hu ne wonya ne ho ade e na akora kakra bia kakra bia wo de ni si ya say adan eti babia wo bia no enkofa foforo ma bra be fa wei no na kwa hwe ni yie ma ni nyini yie se wo de wa ha mu ni de yenim se be ma bia nso on dem na ha mu no be ma bia nso no obi because we wo de ne ko ye no waja no ho wa ba be fa wei no enti babia wo bia no bra be fa wo ba na fa ne ka ho be ma wo ba se woni mu a wo ba enti ka cha se mesro so ma fa wo de a me sa pe wo ba ka ho enti ko fa akora ne ye de ebra na me de me pesa me de wa bra bo fa no me de afa e ko wani a wa be pe o ba bi atena evangelist mame ai me ni aba man na me turu fo kakra adufudi ade de hu afa na atwa adufudi ati se nwam takra be kakra na da ne bo ne da wo kwan no assemby si south interest achepa gabi wi an ho akra ne papa na me kwa no wi an ho beda no boyfriend was out sa na dwunu so de ne panyan ade chingali na anwe ne se da wawu wan fi na ade ne ko wan na ade ne ko man papa be na akobo na mane se oba no ba wa ba gina firi nsem mama emranti abawi asese nsirade ye kan ye bi wo ga me no be da ma de achi me no be ne ma me kura nim so wo hye ho obi betimi free school wo ba hye wo ho me bi patase paparazzi di mo supermarket bi ho be tika mo a me duro me koto ayi resa akola ke to abi school ni akola hye school uniform na bench bi a wo team ni aso ACS ni so na wo team na papa si papa pa no wasi beto tode mama kam se akola wawu anatwi wote wonni no se wo ntena condition mu da yanim se wo school obi ba na papa no nika bi a shalom si papa ba ye president point na nipa se pa so chiw so ne ba twempra wawu e kwa o do be fa so no ene mranti aba no nsuro nyame se ade na me ye no da chi bi edie ne besie me ka first da me no ba da ma ade chi me se me ne da wa me tim ni ama hwe na ntu wawu na south de na si me ya no so no ma pre no wati me se ho e bo 4 na me se so ko
So ko no ma me so de dokuru si so. E fa lo be fa pie ti me bie mpoma. Na me ma no hiri eji ampo na me si me ka che ma me se me dwunso e wa cha. Me fa cha na me ji ni si firi mo na me di ni si fo. No fa e che na o wa na. Na anaju bibi sia. Galamsey kuma ni ekum nipa wo. Wo na ye se ani abu abu. Wo meti wa no ma ya wakadre kikiriki na na bu. Sram. Moja nhwe bu a sika no ma. Na wa wu mo ha. Ti sa magashi. Ne do wayo. O papa ni bia wo. Ye se amna abu akum. Bo ni so yes ano asa. Ade se Galamsey ase dos. Ndi se prisia no wa obefiri o. Nanka. Won kota Papa baby foforo. What wo? Papa yi nim ni bakura akọ no. Ukuru nsu kra wanim kra so a obi ala obaka say unipa na anabu aku no. Na more risky my life. Woda achi abrantie. Ka wako baby ko pesika. Ka ne boni su ni. But obi ba wagina sha wo dem. Ye ka say bradi a wodi atam. Na ka tem. Na yes one nkwa no odi atem. Ye ka say dia wodi atem. Bredi o mudi atem. So but ye ntufu ye tu shebre. Ye ntufu ye tu shebre. That's why for ka baby a mo ba mi se madu o no. Ye yatra ho. Yatra nkwasi ade amudi ya masamomo. Modi ade ma na na ase ye huru so ma jimi mo ya na achemo. Ya na achemo. Sesi ya na achemo. Ya na anji o. Sesi. Sobro. Momo de jimi ababa ta won sesi ya na achemo. Ya you bra me enche. Jimi. Wahu. Dade la wo yal minu abema asufutoram de ma obi ba. Unim de besi. Unim de beto no. Ejana ya ha o hwehwe le ba. Ya ha papa na ya. O to ne pan ne yira wo no na wuni ho. Wo sha bagashi school na wuni ho. Wa befa na ka hunu nyansa nse de abrantie. Ehunu nyansa kobo kokoko ya. Oda ne share nse o hu se. O pere baba no a. Abrantie. Wo ba bi atena. Na wo de ade afuo kum kwase anti. De afuo na ape. Na wo nyo ba de fo da. I'm saying we Jimmy say kwale me hu bi do. Jimmy say me hu bi da. Okay. Man yentu mema no so before. Asa di amagashi nkwana. Yentu mema no so before. E ade e amagashi di adwane yen. Ana abom so mo nam. Ana abom so no. Ana yo me wo bebe wa. Ana no de de awe de. Ana de nya na mshemba. Ana de. Se na o se o kontinka mo hwe na. Ana mo de ne sa no. Eti man so atena fie housewife mo nya mwa. Wo mo bo mo hyebra yie. Emma ya papa. Ose no akofa ba yi. No better. Anu o say see nya daba. Say food dey akasa tere mema. O ja le bo so. Me say no. Me say amama yenu na ebra no. Me kasa na ma mo di gare nkole. Mo di gare ma. Ena wo be ma no wu. E sara no ye no. Papa mu na be ma no wu mu. Mu mienu nyina. Mu di ha kra ba. Ba be so we na mo bre. Awo kwaduma kwa ye ju nya sika beka fon ten say. Ti fi amfa so be no. Etianu mu na ma asemu de mi hia be wa na wa sa de we. Ya be ka mo sam. Emema me enu tibi. Muti ra magashi 26 years. No muti ra magashi 26 years. Me say asabwe. Amama ni bi kwa to me. To me ya say na wo Asa do ba no so ni faso. Which is here dia ba na me nya from so. Nkra no mo so. Na hwede. Ya be sha no. Easter holidays ya Be kwai. Na yeba ya nkra ni na eba kwojo wo mo de ye ma omo holidays To no kwa na aka. Eti ye na wose nka kwojo no ka na nka kofi ni wo mo ne o se da Babu ko. Dabi. Won to me. Kwojo nko aka ne nchen no won to me. Dabi. Me say mu ma o mo wanye mo. Kala 2 years. Mutimi konti. Dabi. Oba kire mu nya sa. Hello. Mami. Ame mo akara. Ya Na wumpo. Erade adom bibi aboko. Ya da Krista se family mu tonti. Meda se etiefo ene adofo de edi nkan ye de nchia kese pa efri tonchi e bal center akache ebre onipa biara o hwe ye na osanso etie ye ene awie yi
tonchi o tonchi yɛsɛ mɛmɛ kura mu sɛ twitwe tonchi o tonchi ɛmaa no nso sɛ atadwefoɔ wɔ ɔma te dɛnɛ tonchi o tonchi kookofoɔ no nso sɛ sɛ ɔmo ɛnhyia kontonchi de hyeɛ ane ɔde hye konkro timi de sɛbi ɔde ne nsa bonkum ɛhwɛ abɛnkwan ɛna akeka enubuna abom a yɛde ayɛ nnuro ɛkuku da mmiɛnsa aba adwaman ɛso tonchi 3 power combined mepakyɛ tonchi cold capsules tonchi feminine herbal capsules ɛna tonchi herbal capsules nnuro yi mmiɛnsa nyinaa ɛwɔ adwaman ɛso ɛma deɛ ɛmɛɛma deɛ ɛna kooko ɛdeɛ ne nyinaa ɛyɛ habamma ɛna yɛde ayɛ yɛnubuna ɛso ɛmfasoɔ twɛdiampɔn ɛde habamma ho nimdeɛ adwom kontonchi de hyeɛ ɛna wakeka nubuna abom a yɛde ayɛ nnuro kuku da mmiɛnsa na asase so obia ɛne n'adom akyɛdeɛ na kontonchi de hyeɛ ɛdeɛ ɛyɛ habamma deɛ ɛna me nso me deɛ ne sɛ mede bɛbɔ nipa ho dawuro ɛno nti mete hanom se ya na meba bɛbɔ aduru a ɛfiri tonchi links aso yɛ ho dawuro obia wɔhyɛ ma course bia anim sɛ aduru ya wada ɛne fiada biara kontonchi links yɛbɛtena sɛ na yɛbɛbi pɛnsɛmpɛnsɛ yɛnnuro no mu nsɛm ɛde kyerɛw na ma wo nso wotie na nso wohwɛ na woyi wo deɛ ɛfiri mu na woyɛ bɛrima wo deɛ ɛwɔ mu woyɛ ɔbaa wo deɛ ɛwɔ mu ɛna kooko ɛɛdi wo nya nso a wo nso wo deɛ ɛwɔ mu onipa biara a wɔtie mi a kooko ɛfifiri ne redeɛ no ani obi a ɔtaa kwan ne minimu obi minimu tumi yɛ ne hene onyaayɛ nkɔde ne nsa ɛbɛwura ne minimu na wakɔ akɔti ɛso ɛyɛ ne sa ɛnyɛ yie ɛyɛ die ntia ɛyɛ kooko ɛna ɛɛdi ne nya ɛdeɛ bɛn kora na ɛkɔfa kooko ɛba daa ne daa mekyerɛ mu ma ɔte aseɛ sɛ kooko kɔfa baeɛ ɛyɛ nnuane a yɛdie yɛbɛbrɛ mu anom sɛ deɛ kooko yɛ ade a onipa biara ɛwɔ bi na sɛ kooko ne mfifi ne redeɛ no ani a onim sɛ ɔno deɛ noa no kooko ani ne so nipadua bia kooko ɛwɔ mu obi a ne yam ɛta ɛbɔ mu kurududu yam ta ɛkasa kyerɛ no mɛsɛ dodoɔ anaasɛ yɛyam bɔ mu sɛ kurududu a yɛsi kɔm ɛde yɛn obi yam tumi bom na de ɔte ne nkyɛn kora ɛte sɛ ne yam abom ɛyɛ kooko ɛna ama o yam ɛbobɔ mu saa wadaroma wohia tonchi cold capsules ɛyɛ aduro a ɛyɛ kooko aduro tatahye mesi sɛ wotu kooko ase a entu ase wɔ wedie n'ani ɛwɔ wo nipadua no emu ɛno nti nom tonchi cold capsules na ɛnhye kooko no nyinaa ase ɛmfiri wo nipadua nim na wo nipadua no nso ɛmfa ne fa ahodeɛ ɛmfiri kooko ho obi nso kooko fifiri ne redie n'ani ne titiri ɛne yɛ to kwan obi wɔ no ma kooko afifiri ne to ano kwan kooko ne wɔ wo yam nti no wɔɔkyem no na ɛpae kooko wɔ so a yam timpa nso ɛdeɛ ɛnya wo da ɛno nti dɛ mɔɔ no a wɔkyem na ɛpae a wobɔ nso wobɛgya wo nan na mogya ɛwɔ mu bɛrima bɛgya nan na mogya wɔ mu ɔbɛgya nan na mogya wɔ mu abɔ sɛ saa wobɔ nso wɔwia no wakɔsɛbi wakɔ akɔte tissue no ɔde apepa na hemfie no mahwɛ sɛ wɔnya ne menses anaa ɛnyɛ ne menses na aba na mmom kooko no ɛwɔ ne yam no na apae ɛna ama mogya firi ne to ano kwan ɛɛba obi nso kooko afifiri ne to ano kwan ɛno nti sɛbi so ɔkɔtɛ agya na bia so na ɔkyem a deɛ ɛba no nyɛ twim sɛ ekima na apae anaasɛ ate ho na mogya ɛɛba ɛno nso yaw a ɔbɛfa mu no ɛno nti wonim obi a kooko ɛɛdi ne nya sɛ afifiri ne bo so afifiri n'awaa mu afifiri n'anim baabi bia kooko asisi na kooko asi obi furuma so ɔnom tonchi cold capsules no ɔdanya ne yɛ na deɛ si na furuma no so nate bɛpem saa abere kooko ne mfifi biem ɛnso na ɔde aduro bi tare so ma ne te a akyɛ na wɔtwe mmienu na asase sa so ba nanso ɔnom tonchi cold capsules no aboa na ma ne ɛhye deɛ wɔ ne nipadua no mu nyinaa ase obi a wɔtaa posa n'ani paa wohia tonchi cold capsules ɛne kooko fura nkɔfoɔ bebree ni ɛsiane sɛ yɛne nwoma no ɛmmerɛ sɛ me ne mmienu yɛ ha yɛne ne yɛkɔhwɛ ahwehwɛ mu a ɛntini bi de nam yɛne ne so a ɛne nam yɛne ne so nketenkete mepatɔ yɛposa yɛni no sɛ ntini baako nya sɛ ɛte sɛ ekima ewiase mu sum aduru yɛn ɛno nti mɛsɛ onipa biara n'ani so taa yɛ ne hene ɔtaa posa n'ani obi a n'ani timi yɛ kɔɔ ɛnam kooko nti obi a wɔtan kwan ne minim yɛ ne hene obi a n'asom obi timi de ne nsa nyinaa awura n'asom ɛsasa n'asom yɛ ne hene sɛ ne nsa baako a nkɔmɔ a ne nsa ketewa na ehunu amaneɛ na ɔde wura n'asom ɔte n'ani tu n'ani obi timi yi so pɛnti obi timi yi so afɛnto obi nya praeɛ na wabu na ɔde wura n'asom ɛsan sɛ obi yi takra ɛsɛ obi baagi mu ɛne oyi ya na ɔde aka ne katama so na ɔde wura n'asom wɔ no ɛsan sɛ n'asom yɛ ne hene
de obenya bia me so obi charger e hye ne bag mu oyi cha obi timi tu ne phone me te mu obi tu ne phone na yi na hye ne phone mu se na som ya ne hene wakwa na som ne ho ya bufu e wo ka anim eno nti otu ne phone na yi no na o de run na o de yi na sense na som ya ne hene eye koko e na eye nipa dodo sa koko wo obi aso edi enti sense ene ye nuane na ye die no ni nyina ko wie wo start ye ni di ye metu nipa bia fo se wo shi koko na se no na o ma waduane atoso de no adoso enkwansu so aye ni bebre ye ma ne nkwa ye nkwan mu ye ndi nkontomre bebre me pato entosa ye nhwe se bedoso aduane nim ye hwe se bedi ade bebo ye ni padua no eno nti mese oni pa bia koko woni so wo hia tonchi ko capsules wadawo masa wo pedro ni bia to wo kumasi anum se afoni chium e wo Asempa pharmacy owo Edum PZ baby ye nua mema ne ton phones no Asempa pharmacy Edum PZ okwa obenya tonchi enro ni miensa nyina bi ato Seba e wo Abrepo Junction Santasi taxi rank Seba Abrepo Junction Santasi taxi rank Rock Pillar Herba ewo Kumasi Kewo opposite Abraham Bookshop Rock Pillar Herba owo Kewo opposite Abraham Bookshop okwa obenya tonchi enro ni bibia ato owo Santasi nso a Maggi wo ho Adum Chemicals wo ho ba bibia ye ton wadrobia okwa wo so pe tonchi ko capsules tonchi feminine herbal capsules tonchi herbal capsules okwa obenya tonchi enro ni miensa nyina bi ato me pa cho wada Roma odi wani twem e wo Tema community 5 Little George e wo honom Halu Seba e wo Okanshi drug lane Adepa Heba e wo Madina Old Melcom Fafon na boy number ne friends CA na oni yen entwetwe enkomo number no e 0243 90 77 33 0243 90 77 33 ana 0553 51 11 59 me patro koko fo nyina enkoto tonchi ko capsules obi a woja ne na moja pram no obi a ne so ate enam koko ntime se minim driver ni bi wan hia ye tonchi ko capsules me amese me bo ne ho ka me se da bo ne ho ka duro no mako miensa afei de ono ankasa ene koto duro no enom se wo nya ne redie no anasa ne body ne ebem esa se kane no oja ne na moja pram no onya ne nai kura na obeyi ne boxer na ne tu nyina eye moja enam koko enti na koko wo so na moja pram no etimi ma wo so te ankasa ebetimi ekum se me ame yonko brebo koko eku ni maame sama ne release anasa na me nhia tonchi ko anasa me nhia kontonchi links na me share tonchi links a nka me dofo nka ne maame mfiro no ma dane maame wo asena bepem sabre enu nti metre oni pa biara wo tie me say your maame say your papa ena koko edi ne nya efifi ne to ano kwan ne akotwetwam ne akotete ne eye ne sei me pa cho hyiase wo ni paduanim me se wo tu yawe bi ase a efifi wo wedie nani a no madura be hyiase tonchi ko caps be si koko bia ase wo your ba na wo menstrual pains a wo nya tonchi feminine herbal capsules oba ne nantema aduane enkoyie siesie homa nantema aduane enye de be ma to hye so sabi no deda wo so te de e wo himfie honom oba ensuo bi gu nkafi wo himfie honom eba o tatiti wo himfie honom pa wo nya tonchi feminine herbal capsules tonchi herbal capsules nso me ma de be ma opese wo je ne 3 point e wo mpem isisimu ye dene pastor ene sofo edi ho dance wo se mo adro tonchi mema de me se ma obi abinom obi anto binom edi enti wo se wadi ho dance enu nti wo ye be ma na se wo pese wo sisimu ye den woni mo obi odwonso ntantam prostate odwonso ntantam dwonso ne kan wa na eba woni beba wo so no adwonso agu ho dwonso fio wo ta aposa wo be ma wo bedwonso be wie na moja edi achu a wo hia tonchi herbal capsules wadaro ma me bre no aso nyankopon ya adom okere besan so aba na ye biebie ema ne die nim ne ye biebie mema ne so edie nim ene me ba ma kokofo koko kum nipa koko tete nkofo koko gu nipa nim ase wo yam ubom wasum ya ohene uminim ya ohene bibia benya bia na ode awura wasum me pa acho wo hia tonchi ko capsules for your number ne sesi eye 0553 51 11 59 and 0243 90 77 33 tonchi koko for say omote tonchi ko capsules so a no ma sorry ye de obi bia se nyankopon ya adom ochena ye besan so aba
But I say, Minyaba Haya Akoma 87.9 FM on your TV, Akoma Nsem Jumedi no Enua, and I worship na wutie Enra Yente ho Yentumi, nti ene yede amamo na yebesan aba case no eso na foforo so nti yemra na yemfa yeba yidie no entoa so na etiefo eyema no eyefe yemma so no na ebi bisama ko na etesen na etesen de atia ena etie eye atapeni Philemon de no de atia na tie minu adofo saa na condition na ya ko pe free bra onya nkwanhyia no de besi enne da yi sisi a ya no guso a ye kasai anopai mene no anopa wiamu yi me bo modi afre ya mene no edi enkomo na sede osika ne nsem no no kwasam se de bia no woti a ubesu bekoso esu na ene woka asem bi wose suku a na mepesa mekwa enu nti meye asa mi kodi pa na ye bia na tumi enye ska na me dia toto provisions no akono enu na me de da hayi na che say die nti kura no anko okopa adwuma aye no ade kura no wantumi anko school no aka ama enne wabubu eda ho wanko piska no so de koto iPhone 17 Pro Max na ne nafofuo kura bi no wonya bi nti no okopa adwuma bi aye na odi akoto bi wanko piska so de koye bibia okopiska se ye bie school a odi ato provisions no odi akọ wo be wie school wo betuatua ne ma kakra o maame na wu November yaye na ye ni papa nso yare oni ahoden 84 years osan yare ti waso okopiska no odi onu abeto no ho so wo school na all kasa no wanko no nko se minimi nua ba na eye me ya se nka kakra na nka mo apratio se nka kakra na nka mo apratio ya do na nka mo apratio May June July na nka wo ma pratio se enye bi na eni fie mpo a anka edru se yanka obi a se me basuade ye ba bi ebi wo bia ebi wo fie a ebi wo fie a anka akra ne nya ne peace of mind no this education about be koko te se kan na koko na ye japade nti ka oba ni made sa no ko no be wi a wa kra che da yi ni ma before say de be ya obitimi a pass na exam no watimi ato no so nti ke ma no kra anya bi bia ba de am ka sensa tia nyina anya penti to da na ebi mu hyebe ne nkra bi o de ba wi ase no na mo makota ma ne hunu eti ayare hosem pa na ebia ene eda edinkane a wo hwe yen na che say wayera una kure wachiem osie ne sen akura yi wedding fee do enwotwe 18 years the friend Philemon na omo yentafo nti atapeni no na the okawo no eyoba nti atakakra na ni nyina ne se owo Edwesoman Senior High School Edwesoman Senior High School na bronya bosumi no mu ye ma ye call holidays and o say okwa akoboa na wanya ska kakra de ato ho na ye bie school de atoto provisions akọ ene se ne maame aka de ho odin a wo kodi pa hwe wo mu kakra no maame no ewu wo mra na wo hwe wo mu papa wono so eyare wono na bewu e de agya papa no maame ni wu November which is last year omo ye na ye November no the December akra ko peska ba nti no ne nua ba no ata no eboa obi oye dokono na chese ono so omutom bia ya mane kakra na odi ato ho nti ono so be ma ne de ne se mensi ni a na wadi na chi lebra na akososo ni mu amu wi a na ma mane kakra nti we ne de na eye carpenter ni no onya no na o se ni ye nko ekono ngo ene manya adwuma ye kobo dan so nti ni ye nko ye kwa fa we mame na chese wa ye ne sa ene se wo soro ho bani no was from master na ye adwuma no so won fa de ma o through third floor abranse ye to so me sa wa hunu hwe biem eniti no the hospital ko fa no chi
akora wo kwa ko pesika dia ko hwe ne school o ko hwe ne school nko pesika ne nya hwe ejankaba ntafo ofiri be hwe ho no ano no se se ye free ne nine ba bedru ne boso de ewu on teshe okọ toilet ya ohunu nti ye the pipe and ahye ne be manum and was ma me no ikase was ma ye the pipe na ahye me be mamu na madwon so fem na me pupu dia enya dia mi hunu hye on teshe ti konfonoche no so mo be ne surgery and sana wotumi anante de dade ahyehyehye ni nipadua ni mu etumi aboa no na be 5 months mu ni omode ne betu fie sika no omunya omugonya we ebia ko fa no wan mama 84 years papa on prostrate ya efowura shekaba na ko bisa no resu nyata bisa no resu nyata ko kasere le onya ni wura no ne yire ntoma na resu ni shata usas papa na lebra na tade ebi o wanka refia o mutimi so ba bi o mutie hwefia ono ne papa tim so mu na hwe said the abrabo ni tie hwe papa be bia wo 87 years 84 arro enti wa moa no sa ko pe bibia bedi ya ko hwe no school ni me be ye den nam bisa no o say na ehame ye benya o say se ono nko anda ho a o say awiabre mu no permanent di ko o say awiabre mu no o hwe ne papa condition na o hwe ne ho so ne mom na ni ti anadwo na se ne papa da osu anadwo o kan many so atete osu anadwo because anadwo de ne papa da but when hunu se ne papa operation na o san yare wanyini ti so osu daytime na papa ni huna papa na rewo ti o sheda e she ne hu so daytime no baby awotio na ni ti a o se ma anadwo mani ti a o fie wem o ko fa 2 billion wa mitumi so sa ne bi o wa senka mitumi sore nantia kamanu madrewu o ka che wo hu nante no ntimi sore nante no a save in life because nkobe ye no hu bi so mitumi sore ankobe no madrewu nkobe ye no hu bani de na unim se sa kamanu madrewu fo no so na ye o mama fo yame nkofo mo ya kasefo pa me kai se sa se no maka bi pe edu bibia na wa brewi ase wa brabo nti baby wadu no de se ya mo na de a I think sani mo bi se no ma na de bia me kasa ya na enye nipa pe o nipa pe obie ne wa oba wo shefo baby etisi nti de ana na me kura me tamfo me mpese se beto na ma me ka asem bi time aye ko ye no aka kire me se isia na oda ho no onya adura anka obenum ena hwan no okọ friend say to we brem aduro mbre no ena otu na ni hwe omu dem ho nyina so a obetumi bibia anka obetumi da sen no kon nanka wa sen no but obede no wa sore no wa fa sa de ndi akekere soro no de ahye no kon nti oda no kaka sa no mani nyina na say okay ebia the time na nso ye but ebia say that's true fact the time na nso ye nyame obi bi de ye oda ho a ebia adwufo bebe de tim say different reason but ebia oda ahomtie ebo so say sika bi kura obefa no de ho awu but oda wa till now na sa adwin nyina ba ne trim na so hu ni papa condition na say ni nua ba o say ade ba ko a aye ye na awerho no say ni school for no baba o say omo besra no omuduru ha na wakasa me no mu nyina na ekoje admission the same day me no mu nyina na start form 1 form 2 form 3 mo prepare ba to exams adena wa practice wi adena no nko a because of the chia ebi ni fie san me no say yankopon oboa no nanka otumi adwuma kakra no hwe ba bi a na adena no a oni bie no efie ni na we ato no
In fact, I don't know how many Mike. You see, you need to was my program. And you pay him one. Wait, dear, case in the case. Me say, Mike, in the major phone, so I know to say, not Mike around. Now, what, no bottom. Was one dear, one would many kind of yeah, see a channel team soon for Shire and the Cassan, or more would do many can come in the Dublin. Now, what done now? Uncle BBC, Uncle, what done, Uncle say, Edge, until you. Until he intimacy, I said, meeting on the market said, intimacy, I can't. Like what TV? I said, "Brad, means I know friend that interview. Seventy be a year from Miss Meko. I say, and but if me no for as say, now I want to travel cry. Nipa da sani a omuye o school ni adwusuman senior high school ni ya wo ko pe bibia ko school efie ni bi hwe fie no ba bia mo tini o papa na efri fie ho no enti se wo hwe ba bia wo mo tie a ba bia wo tini o a lot okofa 2 billion we okofa 2 billion we papa hwe condition we o papa na eba no okofa 2 billion we hwe ba bia mo tie na ne maame awuo maame no support wo mo no maame no na awuo da ka papa okofa no we ekua ne so bomodi aneboa Wabio, Mammy Boy, Enta for Mammy Boy, Enta for Papa Boy, or Babema, we all were 4 boy, so we were back, who was school or secondary school, Boy. Boy, what's it? Boy, be now some no way, what's it? Yeah, are one cassa. 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0530 507 849 Miss Rafa, what dear bra? Yes, it's kind of song. And nunti, what would you move 1,000, 2,000, 3,000, 5,500, just a 200, 100. Now, also, what they ba fast support it. Now, omo yen tafo, inti enano benadano, ena natano obane ba na etiefo na reho. E mema dane ma. Obia sui wo ye mienu pe e no maame wo mo mienu pe atane na that we no ye be ma no a me pacho ya de obota munya eno enyina so mame ne woda ho no ya ye ka no wasem no atapani no infoni na da so a wabo ne tie kama no wo be yi ye na taa no kakra no atakakra ni entafo Yamakra na ye na entafo ha wani we na da ho no wo ba ko ena nyame ehira no ama na ye mienu ama no omo na we na da ho no ya wanya accident frebo sam yes so school na dwesoma onu nie de wada ho no nie o enya reho ya ni nua ba ne kasai ata kakra e kasai odi ade srade eto atifo me se mamu ma na ata no enwu na na ade nyina no Then bias ade amika ni se ese na ka me papa ne
ɔno nko a na ɛwɔ fie nti daa ne da mempia abɔnten agorɔ biribi o mene naa ne bɛdi yɛsoma yɛyɛ o yɛansoma bɛba na yɛnko a yɛhyɛ dɛm biribiaa mene ne na ɛyɛ mekɔ school nti yɛkɔɔ class mebɛtena anim a na ɔka sɛ ɔbɛtena m'akyi biribi a mepɛ bia ɔno a na mebisa no mentimi nka m'asɛm nhyerɛ obiara nti daa ne da sɛ mekɔ class na sɛ ɔni hɔ anaasɛ yɛma break a na sɛ ɔni hɔ yɛma break a asɛm afei no bɛgye kɔtɔ aduane brɛ me na ɛne agoagɔ mede menkɔ meyɛ sɛ ɔso wode waso ɛden o panyin so ma wonkɔ nti mete class bia na sɛ duru break na sɛ nyinaa yɛ pia akɔtɔ aduane anka me ne na aka nti baasɛ sɛ yɛma break a menyɛ obiara ne ne nkɔ because na me maame wuyɛ no na ɔmo hu sɛ me na ahye sɛ yɛaka me a meyɛ maame wɔ fie wɔ nti biribiara mea na meyɛ Sorry, Jina Wankaye, one pie bo, and what is ready apa anameboa. Ajay. Nti sabre ahwefo ehwew yetiefo etio osoro ehwew yedi asɛm kakra meka ne sɛ obi biara a ɔrehwɛ ɛnɛ dwumadie no obi biara a ɔtie biara ɛde Nyankopɔn srɛ mu sɛ baabi biara a wɔwɔ biara kakra bi a wɔwɔ biara fa boa na yɛntumi ne me nuane sɛ atwi no kakra bi a wɔwɔ biara fa boa na sika yi a woyɛ Nyankopɔn bɛhyira wo ama wo mmɔho woyɛ sika yi a ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ memma wo nso hwɛ a ɛboro wo so ɛnto wo da sika yi a woyi ɔnhwɛ sika yi a woyi so na mpo nso hwɛ bi ɛbɛto wɔ no Nyankopɔn ɛnyi firi w'abrabɔ nti ɛsrɛ baabi biara wɔ obiara a wɔtie dwumadie yi sɛ kakra bi a wobɛtumi de aboa ma yɛayɛ me nuane sɛ ɔmfa mboa yɛ na ne ho to Atapenin and atakakra just my senior high school. One will say it is well with their soul. Senya metia sienti. Obe sorry na obe sign anante. Onyame beye amano abrosododo. Equia 0245 30 0245 30 1462 0530 507 849 0530 507 849 so Emma Wakoma nya den na nkwanhyia to obia me kwai bi betumi ato me kwam wo kwai bi betumi ato kwam ebi nto wo a enya ho sɛ wo yɛ champion wo yɛ almighty wo de ebi ntumi nto woni na school for na start yɛ JHS SHS1 SHS2 SHS3
ɔne ɔmo na starte ɛno wɔn na wɔnie nti nya wo ho sɛ biribi antumi ntɔ na neɛ ɛnura onye accident bubugu kaa mu no sisi a wɔte wheelchair mu no ɔte sɛ wo na wɔnim da so obenya accident onipa mɔbɔ na nya akoma ɛden dodo bɛmɛ na maame na ho te sɛ nyankopɔn adaroma bibia ɛyɛ bɔkɔ yɛda nyame ase ɛyɛ aheman mu aduro nti yɛbɛkɔ kingdom heba center bɛmɛ na yɛnkɔ yo abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ wo bibiara ɛnɛ baabi biara a wowɔ a wohwɛ me mu nso so a motie yɛ no sɛdeɛ the great kingdom medical center ana yɛatoa mu a ɛnɛ yɛde nsɛmɔdɛ ɛfiri aso ɛyɛ ɛde ɛreba yɛaka kyerɛw sɛ kingdom hebafoɔ yɛa na great kingdom medical center no ɛyɛ yɛdea na adwoada a ɛbɛ yi yɛde asi hɔ a yɛyɛ free eye screening ana afei dental ana prostate nti hyɛ no nso yɛbɛhwɛ ɛyɛ ani ɛyareɛ yɛyɛ bi ɛnkyɛe yɛbɛhwɛ aniyareɛ na yɛahwɛ ɛsen ɛhaw bi a ɛwɔ wo sen mu biara no yɛbɛhwɛ ɛde ama wo afei wo prostate no a aka no ho obi a wodwonsɔ ntɛntɛm wodwonsɔ yɛ ana dwonsɔ de wodwonsɔ a wobrɛ wokyima a dwonsɔ no ɛma ɛyɛ ade a yɛ papa no ma ɔma nyini kɔ ɔmo mpani fie so no saa haw no ɛha wɔ mo ɛne nti dwa dɛ ɛbɛyifo ani kyerɛ akuropɔn a ɛwɔ eastern region akuropɔn ɛnyɛ kumase akuropɔn na mmom akuropɔn akuapem maa mu na meka baabi a wowɔ sɛ wowɔ asantemantam mu hɔ a wowɔ takyima nsunya ne ɛsirem hɔ a fa kaa ne kɔsi koforidua wosi koforidua station hɔ naa no wo so wopɛ akuropɔn kaa ofura akuropɔn kaa na ka kyerɛ driver ne sɛ wobɛsi wɔ kingdom estate no woduru hɔ a wobɛhu sɛ ɛdan na yɛadwira guo sɛ ɛhɔ fɛ woduru hɔ a te sɛ deɛ waduru abukyire na wobɛhu sɛ ayaresabea no so hyɛ ne wankɔ na ɛwɔ hɔ na mesrɛ sɛ yare a mabobɔ so yi a meka kyerɛ wo sɛ ebi haw a wowɔ aniyareɛ wowɔ ɛsen wowɔ haw ɛwɔ mu wo prostate aka no ho afei ultrasound scan so no yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛwɔ hɔ yayaresabea hɔ no ebia wotie me woyɛ ɔbaa ɔbɛrima o makyerɛ sɛ paawo a munya bi sɛ moba a nyame nam adɔktafoɔ mu wɔ nimdifoɔ ɛfa saa adeɛ no ho ɛbɛboa ama wo so wawo afa ho afa wo ba daa meka sɛ woyɛ ɔpemfoɔ na wowɔ eastern region ma mu hɔ ɛnam adwuma a woyɛ nti no wonya berɛ ɛnkɔ ɛyɛ antenatal care a mesrɛ yɛde asi hɔ sɛ great kingdom medical center memene da kwasia da biara no apemfoɔ a moyɛ aba adwuma ne obi adwuma no moba ɛmeyɛyɛ den yɛde ɛhwɛm afei yɛade ahodoɔ biara wɔ wiase sɛ stroke na abubu sɛ wo kidney ɛhɔ no ɛyɛ specialist clinic nti no number na egu hɔ no fra adɔktafoɔ no ebi ɛne ne book appointment ɛne gyesɛm no sɛ yɛasoɛ hɔ no sɛ woba yaresabea na wofrɛ ebi ɛnɛ wɔde kan book appointment mɛba kyena a wobɛduru hɔ akyena no wone yɛdi kan hwɛ wo kane nti mesrɛ number no ɛna egu tv no so no ɛyɛ 0593 72 2619 0593 72 26 19 and after 0530 84 85 02 0530 84 85 02 me pacho a doctor for no number no nti mesro so opɛ sɛ free screening no oba bia frɛ number na good tv no so no number na good tv no so no ɛno ana obɛfrɛ na one a doctor for no ɛne a nurse for no atwetwe nkɔmɔ na ya kyerɛ baabi a ayaresabea no wɔ na wo nso so de wo yadeɛ ɛde apa hɔ nti ɛyɛ great kingdom medical center ɛwɔ akuropɔn a ɛwɔ eastern region ɛhɔ na saa yaresabea fɛfɛ yi a wohu sɛ etwa gu wɔ tv so yi no woduru hɔ a me sɛ wobɛkasa abɔkyire no wadu cause estate dan a yɛdwira gu hɔ no ɛdan papa gu hɔ no yɛ ana ɛfɛ koraa na deɛ ɛwɔ hɔ no nti ɔno no ɛyɛ great kingdom medical center yɛwie ne deɛ na yɛkɔtɔn yɛ nnuro no ɛnɛ mede aduru a yɛato ne din sɛ kingdom garlic bitters and capsules na kingdom garlic bitters and capsules no ɛyɛ garlic duro
aba ene eboa ema etu yade ase ye wo garlic A garlic B garlic F garlic Q na garlic nu ewodwa so nyina no de odi kan ba ye ewo Ghana ha anwanuno ahyemu ma cheso wonum a eboa etu yade ase ntem ma me bi frɛ me wose doctor ma to garlic nu bebre na enso so me to ye no anko ebra me hyase se me nom kingdom garlic bitters no mahu sense saye ayeden abamumu enti se bia wakwa yaresabia doctor catcher se cholesterol dose ewo nipadua eye kingdom garlic bitters no eno ana me kamfo ede amawo kingdom garlic bitters no eyema obi a cholesterol dose ewo ni nipadua nim enti akofa hawo bebre ede abre no cholesterol no de liver no produce no de eye na de ye nya free ye nwa ni de mu no de enye ma wo nipadua no na aduro ba kope ana ye de so ano eye kingdom garlic bitters and capsules so wo de wo so ye ochinifo na so wo hwe me wate yenka abribia wate yenka wabubu nua de asiwa asuma kope kingdom garlic bitters and capsules ni bi efi se kingdom garlic bitters and capsules no vitamins ni minerals vitamin C vitamin B6 magnesium ene nnuanunu ahodo bebre ewo mu enti ebra wo nom no eboa ema wani padua no ahoden ebam nipadua no nya ahoden sononko yare ntimi metena nipadua nim ebra wo be hyase se wo no nom kingdom garlic bitters no boost immune system no onkwamo na aba fom a ede yarewa ebra no unhu sa yarewa ni ebiem eninti enenamani abre because aduro we on enkasa wo yare o unya kingdom garlic bitters and capsules obu ha wotena se cha wo se ananse achime nan ananse achime nsa na ne nan ne nsa na aye titiriti afi ne nan no aye se de fom bi ehya ase wo hyempaboa na mpaboa ne yi tokra na wo hu unya kingdom garlic bitters and capsules wo de wo so wanom garlic no na enkwa benom kingdom garlic bitters no adanse di amanku di no ebro adwen ene ntiase so enti wo hia ye aduro papa ya aba obi edi ho adanse se so wunya bi ebeboa de ne to ase etwetwe no obi also so ane nan no bo se na atatai odo nsem yesu se ya na emim kom na ne na ase ehyehye no titiri wo ma omanya asikyire yare no bo se na ne na aso no ekyekye na hu fimfim no wonom kingdom garlic bitters na eyi sa ha wo ni nyina enne wo ma omo asikyire yare ne pressure omo organ nyina se senkoma anhia kingdom garlic bitters no ene ne capsules na ankoma wo afiri ase yade bi ti se pressure nipa dodo na anim so omo pressure enti me maamenom senka me ne wa ka mesha se me num kingdom garlic bitters and capsules no bo se bra wo nom no ebo ban free pressure no ho pressure enti ye se we wanyare otim wawu pressure enti bo so no obi na koma ebo ni pim na ehihye no wo home a ne home no entimi ensi so afi na ni ti na pai no ni ti dwa ne sa unya kingdom garlic bitters and capsules a ebeboa ayi sa hawo ni nyina ye den edi efiri ho wo de wo so ye chinifo ana utie me se wo haw ewo nipaduam yare a mebubo so ebi haw empo unum kingdom garlic bitters na wo de wa wo bohu enhwehwemu eni abeda di se ebra wo benom kingdom garlic bitters and capsules no eboa ma yare wo bia wo nipaduam no ase ebra ebafom eninti ne mani abra na awie me betena ha na mi ye dede edigu asum no esa protect your sex no esa boa ema ebusu immune system ema ya pom din no ekonkan elowa eye sichire no a esa boa hypertension no eye adwuma bebre onum so a wutimi da esiesiew ema wo ye kama na adroi upe bia ba bia to adro bia no ubenya bi ebia nsema meke eya de upe mu nkyiremu bia number no ne good tv no so no family number no mu ba ako ne frɛ me number no eye 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and afi 0597 29 88 55 0597 29 88 55 me pacho me number no good tv no so famu ba aku bia ne frɛ na me moa afi me call kingdom ginseng power capsules we eye memedru emema mu hwe me mema mu tie me ade a eya se wati sika akɔware oba na afi ebedru baabi no
ɔbaa untimi ma n'ani enje de bia meka emfa ho sɛ woyɛ sɔfo woyɛ president woyɛ minister woyɛ your friend is soldier woyɛ lawyer woyɛ judge obia na woyɛ a mesrɛw saa na woyɛ bɛrima na woyɛ mmerɛ na nyame amumu a oyire bɛkɔ akɔfa wo yamu ba na wo ba wapem wakuti aka kyerɛw sɛ ade a wo wantimi anyɛ no wo yam ba abɛyɛ yahu bi pɛn amanfo bebree omo yire mu di omo ho frɛw ɛne omo girlfriend so ka woyɛ bɛrima yɛ ka bɛrima to kan aduro wei ɛne bɛboa wo enti bɛrima bi a wo hwɛ me bɛrima bi a wo te me nka no kingdom ginseng power capsules no ɛne ne aduro a mekamfo de ama wo aboa mɛma bebree we nye pe kinkran yu na bra obɛhya ase sɛ wonom kingdom garlic bitters no ene ginseng power no esiesie wo nipadua no mɛma na ɔmo wɔ pressure no ɔmo se ɔmo ɛnom pressure aduro na ma ɔmo mɛma ɛyɛ mmerɛ nti yɛ kamfo kingdom ginseng power capsules ene dia na ɛma no so no super tremendous capsules aduro no enie sɛ wase kekao nsuo egu enka ɛwɔ wase woni wukunu hia bɛma no nsuo na ɛba abɔnten a super tremendous capsules eyema pa oba onum bi no ukunu emfa wo achida cause okohie oba bi ono so anum bi pen obaka say kawe ebi simi fie amitwi mesro se ebia uhia maduro yi bia ba bi eton nuro bia no ukwa onsa ebeka ebia wutie mi sesi banu nkomo opese wo ne doctor pani me twitwe nkomo na me boa wo na me tu yade no asefri wo nipadua ma frɛ me ofra mesro ka wo haw wo haw ne kyerɛ me obu afra fe na aduro no menya bu da bi ka wo haw kyerɛ me ti doctor pani number ne da form na 0597 29 88 55 0597 29 88 55 ana fe me number ba ko sai 0559 76 11 44 0559 76 11 44 and 0597 29 88 55 me pacho hu se ma free tv no so afrɛ me 0597 29 88 55 enu gutu bi no so ntifa na frɛ me sisi the etiefo nyina ne ahwefo ase etiefo so eda wase Akoma 87 Point FM na fe Onia TV Akoma mu nsɛm dwumadi no eno a na wo hwɛ na fe wutie no na yakodi enkoma akwaji apomuden hu nuro abaye de yesan to aso ewo atapenin ene atakakrade no eso atapenin eda so ekoto asew se wadawro ma nyahumabro be bibia da wo bia no fa kakra waboa no na yentumi enhwe no na atano ankasa ekasai na yebetie ne kasa yebetie na desrede de woka ye ne bi na yemmo number no esansa eno ena etiefo nam so na fe wo mo de aboa ye eno ene ye nam so na yenye bibi kakra yebeboaboa no a yabomode asenka yebebɔ mpanimfo dodo no a epono mu nanka oma yedi kakra yenyen ke atumi yenya bi asoso mu oduro ne atumi akoye ne mu ntam so yentumi nya response enfree baby a na yeguso yemre ho yebekoso a apushi kopem se benya webe ne yehwe senka next week mpo ne yenya eno de dia doctor for no hia yesika no omunya esika no a na omo start operation because critical into omo best starting ye hia ne sika no yeguso eno obi de nkofo numbers ma omo me bom promo a me frɛ ya omo amfa nti me guso anso sign try ase me frɛ nti ekua yeguso 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 1462 yanko na yenko tie de atapeni no ankasa ewo ka elechi ahwefo ne atifo sorry Philemon sorry Philemon about saying last year 22nd December
yɛkɔyɛ adwuma wɔ Kongo nti bɛyɛ 4 to 5 mu bɛyɛ 4 to 5 mu mekɔ ɛforo soro ne yɛbɔ dan so nti megyina so a mehu hwee na mekotɔɔ fam. Wotɔɔ fam na ɛyɛ dɛ? Mehu hwee. Ɛyɛ sɛ ɛdi sɛn? Asɛm no sɛ yɛde sɛn? 4 months. 4 months. Ɛhyɛ 22nd December. 22nd December. December. Patron. Yeah, one kasa. Say now, Ifiti mnamba ndio usuma minti she fiti maasi ebisima usuma minti she efiri wona se ba usisi wono meje mu na don saka me minti she chemasi oso don kwana se aye sentisi fa don saka wote nti ubako private be garo ubaju nso ni na so ye ne de nti omo ya ode je na omo ya wanso wetumi ya sa no mani na puku na eba basa like minti se eba upese uja na kwa wonte na mode na tube no so e ana go sa Johnson e be me a minti wonte Johnson ti Johnson ne private ni na eba wonte minti Mami denti ya se oda fa ko na mukupa no de bia sana okostu acha sisi a wofi matese esmo yenta fo awunu aba okostu nti se okọ na ka nkwa wofi ase na wosifi Filisa ya na ma ofilisa se ubiana mtini kostu a minka benshima mekope kakra de bia me free abansan chalo show ana sisi mtini kostu bi sisi mtini nya she me straight for say omumbo amana doctor says so be me surgery no omumbo amana mtini sound so na me sound kostu bi sisi a unua na wona ne yenta fo o acho kostu acha straight for say omumbo amana na mtini sound so na so be na me down me ble let fa kudanye easy me ble mtini straight for say omumbo amana na mtini sound so na so be all months near what the fee in cancer next month and quan access for more yes I know man about 3 months say na asifili fa acha next month on battery it is and council battery acha see am say bia odai I don't think say no beti ma actually unu a woni ni see so a mo yenta for mo nyina mo ba one day see o score battery nti basa na one kasa one say na ya o think acha I'm being say the stadium in Canipon. At a penny say, Buano. Na say dear ohia wo moa na dwuma wo to srewo eni I'm trying to test the Lord. Me, yeah, we go out,
Hallelujah. I need your help, Lord. I need your help. Okay, Buame, Eradi Yesu. Mihia wumua, say dear, Mihia wumua. Atapenin, Ejumua Waltua no. Was say it is well with his soul. Now we ya no, and was a Buame, Eradi Yesu. Mihia wumuo, Atapenin, me dabremui, and me sibia yimui. Say dear, Mihia wumua. Na ebe free wine so ena mwane beba wonya mede na mo ene meso ene de beboa no enra ekwe na evangelist yene ya evangelist yene ne wahi na wode ne de aba ena midru one yes evangelist senedi ni ena mechiye yene yankasa ya ye wo fidua yi mu ye bidia eno na kire wo say situation ye critical na the bema won so hu say e critical no on say time bia ya just come obi a ye mane best studio what studio na onu akasa no wache but we there hu ne studio ni videos ena ye ne ena wote eno kire wo sade ata ne condition no etie ye ntumi fa ne ma san say wontumi mpon shata de ekuru no etutu nsa wo hwe no hu na eda TV ni so plaster tare nata so tare ne tro enye wotete ofom no na epra no na ama plaster ne tete ta wo sa no de mom no fa akonda no woda ne kyenya ne hwatukuru yada ne na to na hetukuru ni yada ne na china ne to watukuru sese hine fa no wonfa na biemu ti no se ogu ne ho se onka nipa ho na ko no atumi asori a ko be hye ne ho akofo arewo sembe ne ti sewi ye ma mi bia afre wo se ono so wo mantafo na se di we si su wo phone ne so no enya sem ketwa areho enra oni adofo bi bedum ye mama enra time I see from na chese imake ajenim ye de ajenim boate ne de friend na adwuma na imake on say alomi omo ye sliding doors ni we no otu free buadi o se na wo ti asem no na oti ni nua ba no as afa weso ya ye hu ne the evangelist weso ma na ni nyina hu na said they will see this speed by na chese also obana kakro no so wo no o de be support here because also hotnant na we hu bi dan so because adwuma o se na o ye edan bi hu adwuma sorry bi hu adwuma abrante mi so so ono de na kra de se ni timu chemi no na nim ho enti onim se de sitie nti also ono so de ne de kakraba na o de be bo so ye hwe wanim bo amene mo numbers no na ye ntwa ye ho emra 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0537 0530 sorry 507 849 0245 30 14 62 yeah 100 200 300 500,000 yeah go fa Dr. Reko ewo Reko Herbal Center ya pressure what do you Reko Herbal Mesa eboa pressure for papa edrowi ana me tena kurasia me ne afra me abanoma nyina captain me na me abanoma sa di me na me ka kire mfie me enu ana edum kwa wale 2 years na me ka kire wo enti me kwa che kwa yem ho policy ano ho na me be kuma se no na me nya edro edi ba ye enti me duro ma tun din Reko
heba mesa ye bone mrane se okurasini no aduru na aduru we no kwasem se pressure fo no ma eboa wo mu wo de wonum pressure aduru a menka se jai wo check wi a numre ko heba mesa obosa fedi ba bia nam 180 150 170 180 no na etiba afu ne ma na benya 120 ni bi kense na wo sene no wakoma bontententem kakra bi no abre kakra bi no hojo wuntimi na woda na wo ne tiba ko wuntimi na biem waduro eye wereko heba mesa na aduro we num nya ya na wonum so a wutimi didi me na meka kire wo waposo ye den e ma timi adwuma anunti won na wo sisiyare pa no mudwanko bia eye wereko heba mesa okurasi ni aduro no ebia wo de eye osa aduro we ya mfa nkatwade bia antum nti osafo no ma eboa wo mu because o osa wuntimi no maduro ankatwade wo mu enti me mamfa ankatwade me mfa ankatwade enya duro me na meka kire wo enti wo a opese wo no osa duro na ahotɔ wo no kɔtɔwre ko heba mesa no wo se nam nufu ase na asiwachi na kura de yesi broni si pebidi parali hwanhwan eke se wo se no wuntimi nkunti wachiche mua dodole ko wasa petik wasa mese broni wuntimi agyan obi a nse wo Ghana ha emba ha yenia ye wotiti aduro a ye frɛ no wereko heba mesa wonum a ɔsɛ bia wo so no na akoda din na sama hwan ye fɛ ɛnu nti mesrem sɛ nu obi onim ɔsa pa acha ka chen so onkoto wereko heba mesa afi biun wo akoko gigiwo koko hawo udwanko bia ɛyɛ wereko heba mesa ɛyɛ koko duru kɛse pa oto hyehyew oto yɛ wo hene koto wereko heba mesa no mena meka kye wo de koto na be wo se papa yi ni hu ani kan ne so na duru ni de ɛyɛ papa ɛnu nti na duro we wona anu bie no wɔkwa no okura boss no wɔso wɔ mpɛ adanada na bie na boss no kura no wɔse meto wereko heba mesa aka okurasi ne aduru ana fei wona wo memma sem no asɛ ehyemu na dwo ebrim ye ani ha sɛ de ya hye na ye humida sɛ wo bɛma no atɛnu ntimi nhu a wo bɛma no di agoro na meka kyerɛ wo ye tena kurasi ye ma ye bɛma hu hia ye sene sumye kura ye to ye nto sumye ye de atente wo bɛye wo pada so pɛnda ye de bɛma bɛ kyerɛ watiwa ɛnu nti kurasi wokɔ wo man ya ne so a wo bia bɛma sensen ho na etu nsu ogu agya wom ti se pono eye popa na ne de mu de ahye watakro setim o kuma se ya mu di agro enu ntina me se me di me duru efra no wereko heba mesa ubekomie na komiensa ama no jekopra wanya infection bi be ma no nsa be si hu ne ko ewo ho ne ko bo panie bi afide be ma no dwoa na eduko yem unti ase unso mu kura du nso na awra ho udwale ho ahunu no woni ne ba wiase no wai wonya enam yade na be ma no ewura unipadua mu a twene bra eye wereko heba mesa eye infection duru a eye effective pa kyese wonum a wonya ansa no eni nti mu agono ne syphilis mu gono nkokodwie ne nam ho ase nkokodwie bi ne nam anim ensansa bi wo ba ensuo gu white na gina wache amafe kura de wani ha se wo ben moduro wo le okwa so pe okurase ne aduro wereko heba mesa dwanko bia ne ni wo kamafo ni na duro enkranfo mu ntie mu tira ye matim de agu apampan so abankran na nipa a waje a woton o se efra no hello heba o kan si drosoli hello heba o kan si drosoli ana fe angel heba o kan si drosoli hwa ana fe uduru kaso anso a trap of judah abusuaku mu finza ba ya o manko biem ya from trap of judah o mu kaso old market Kumasi station hwa obenya bi atu anya bi ato e wo honom afi ye free nkran ya anti akobam se me wonkokɔ ono so etonton wereko heba me se bi wonkokɔ honom central market hwa kono ngofo se ye pro na yesa pon kono agya boso wono nko ale ton e wo kono wo utubi utuma akwa go so be bi ato e wo kono eju so eye maya government hospital hwa maya tonton wereko heba me sa tonton bashit okɔ benya bi ato aponchiti ho na wadu sunyan eye cap heba sunyan wona ton wereko heba mesa msikuto binom na ebeboa papa pressure sisiare koko infection ana mema ye mere no ono no ma ebeboa pa afei ebia na wotepa eye adunra o wotepa otonton wereko heba mesa maako ani de rutuo nyina bekwai no obenye bia to town center pharmacy ana afọjo heba asante bekwai obenye bia to ewo hono oboase eye smart heba otonton wereko heba mesa ewo oboase afa dunkwa eye Anastasia heba Cecilia maternity hwa road ho obenye bia tu enye bia to ewo hono
wo asinfosu mu nyinaa mo nkɔ Francis Mensa MTN station wa main station wa ubenya bi ato ewo Francis Mensa asinfosu hɔnom esiama Odelo Nice Pharmacy esiama Tikobo and Cobra West Rural Bank hona ubenya bi ato enya bi atu ewo hɔnom bi ameka say na wo takura tadifo mutra ye Christ is the answer or takura de hɔ ubenya bi atu enya bi ato ewo Winiba no Central Mosque hɔ ubenya bi atu enya bi ato ewo hɔnom ana afei bia wo Kumase Fred Men's Heba KO ebusu ewo hɔ Apidank ewo murum otonton bi ewo hɔnom Misty Heba ewo murum otonton bi wɔ hɔ Dani Heba otonton bi wɔ hɔnom afei Sack Pharmacy ewo Kumasi City Mall mo hɔnom wuram oso pe Sack Pharmacy otonton wereko Heba Mesa Sack Pharmacy ewo Patase Brock House otibiton etonton bi ewo hɔnom wuduru nkawe a Anointing fast food udidie no na onom wereko Heba Mesa ewo nkawe ɛhɔ nso benya bi ato nya bi atu ewo hɔnom tano so DJ phones bebi a emani kunkukɔ na edom hɔ ubenya bi ato nya bi atu ewo tano so hɔnom bi a make say na wo mampɔn Jingle FM 90.9 ubenya bi atu nya bi ato ewo hɔnom Bolga Eye of God Pharmacy otonton wereko Heba Mesa Yendi Eda o Yendi ubenya bi atu nya bi ato ewo hɔnom afei Kumase Promise Heba Bosch Electricals ejankesi ni mu a Promise Heba ɛhɔ no wo kwa abenya bi atu anya bi ato ɛwɔ hɔnom na afei wabɛsena ba asafo labor boatima mobile money wɔ hɔ a labor hɔ na ba bi atonfo ɛsan la no ɔtonton wereko Heba Mesa ɛwɔ hɔnom 31st market ɛhɔ nso wo kwa uma bie Heba shop bi ɛwɔ boda ne nkyɛ hɔnom a ɔmotonton wereko Heba Mesa ne bie bia na wo de wo atonsu unity wɔ hɔ wuram atontufoɔ nyinaa mra unity wɔ hɔ wuram a wo so pɛsɔfo na sɔfo maame bonsuo ni hɔ na obenya bi ato ɛwɔ hɔnom ana high school junction Jabura bank na bɔ besia ne edema ne ya no ɛhɔ ase ɔpɛ power Heba otonton wereko Heba Mesa ɛwɔ hɔnom ɛno nti wo wakade na akɔtɔn wo a ɛyɛkwakua amwa ɔwakade otonton wereko Heba Mesa ne bi ɛwɔ hɔnom Maso Amemfi buburokosua monko Maso Amemfi buburokosua wani Puma filling station no ana enhwanimu ewo honom top amazing Heba ewo tafo matesifo abrusa kese no ase ope bema solo na kwena ase ye ode ye ni boss no ye bondiri mo nsam epega ni pie se eye ni wo wase ye enu ntime sew okwa solo ubenya bi ato ewo honom pa ewo tafo na sesi ade ma trem nkwa bam breman woni de ni din minti mo ne mo wode akroboto na ayi ne sambod ewo breman ho woni Jeff fried rice no na ye hwanim ewo breman okwo abenya bi ato enya bi atu ewo honom ana Arms Heba Abrepo Junction muntie Arms Heba Abrepo Junction woni ensafie ana ye hwade bi a won lodu santase patase no a ensafie ho Abrepo Junction otibiton esa ato no maako esofia Emilia Fojo woni ngwa beja bank na hwanim afi balikase nso ye Asha OTC ono so balekese otonton wereko Heba Mesa afi ofin so ye one time Heba ofin so okwa obenya wereko Heba Mesa bi ato ekokoti station hwa ofin so na oba kronom so a atuma kwa ngoma wura bank anim hwa kronom obenya wereko Heba Mesa ni bi ato sisiarefo numbi pressure fo numbi afi wo ye bema numbi wanya infection pa enemu yare numbi wa umema semunye wereko Heba Mesa general well-being na ese bustu ni pedua no ema wunya hoden mo amuntimi na mo amho twetwe mo no wereko Heba Mesa ubeda from adechi a bo say yes we kurasi eduro wo ba white ai wache koto wereko Heba Mesa wo ye bema wanya enemu yare to wereko Heba Mesa esisi yare fo wereko Heba Mesa pressure fo muntie wo be no ma che ko pressure no ne hwese wonum no esotia etiba enti emrewafo egudem enkokora wo wonya pressure biebu ha wokwo anya onya pressure no aka wa numa adura numa yetim koto wereko Heba Mesa pharmacy Heba upebi ato uto maako nsia miamti aka ska de adura ibrew ebia na ukrom ebi nnu ho mintimi so pray nnu ba bia Ghana ha enu nti ba bia ebi nnu ye no uto maako nsia na miamatu aka ska package e de makabro umpu na apede wereko Heba Mesa ne samra ne se okurasini no aduru shake before you well I say wosuna ansa no brofo no efa yeye shake before you well all right asa entre shake
What can we do? You drink. Who go school? What the canteen? Me papi see. And I'm this year kunyam. And I'm the call you. Entra. All right. I know. And the anchor number no. Okay. The number are 0248 67 22 and 71 0248 67 22 71 and you was 0244 47 00 67 0244 47 00 67 me twanitino so for your herbal center e wo breman okay how the clinic okay how na metu awi tramol apatesi dot cocaine shisha red clinic how the adwuma ye no nti wo ba binum bia eno so we wadura me tua na onko ho biem yemfa number second one wi na wo time de ho den 0248 67 22 71 0248 67 22 71 Medasi Buru. Evangelist has sent me a message. Was here? Okay, I'm Kwaba at about 27.9 FM on your TV. Akoma Nsem Jumedi no na wohwe na wotie no na adofo a wonom de bi aba ebi Samuel Edupoku Fidelia Ata Majesono so ya Ata o ya da wase na Isaac Kakari Mohammed Sadiq Victoria Asamoah Lydia Zenori and Henry Yabua Isaac Osei Yabua Mary Edu Poku Augustine Esibidat Henry Henry Yabua Mabona Angelina Bukari Agnes Perpetua Deborah Mensa and Peter Amponsa Christian Kofi Ochre Yabua Angela Edibiaba Elizabeth Nsudibiaba Foster Edibiaba Gladys Enchi Rebecca Moa Emilia Esel Joyce Joyce Grace Stephen Andrews Belinda also the Justice Baden Israel and Michael Kujo Fidelia Ata and Sudi Biaba Intino Yabeko Sona Yabobo Omomodibi Abano Papa Faka Krasto Sumayena Egusua say a TF4 na yadofo na o ma be boy yakeka kobunum na afa de tebia no nya tebia esese yedi ho agro na normal ya na o tie na wama ensem bi say ya na aka wakoma mewo adanse bia na metadi se obo obi ade ne kohwe nkwa woyɛ dan a wahonya hia bre mo benya boafo mfa sa anya wo no akora mo abeba na ete se de wo de atapanyin kohwe nkwa me se emfiri na dwene mu da emfiri na akoma mu da yen na sese kai akoma now anytime a platform bi say beba beto no betai ka say we say eye obi mpagya eye obi kase eye obi ani onyambre na aso na awurade nam ye nso ebe manabam so you ignore it, you ignore your own destiny eti utie a okakra ode beba bia sometimes I've witnessed testimonies that obi owa or the 10 cities spend by so abenya dance kakra owa wodi abusa say what and there are supernatural happenings be where happen when people be sometimes say we bibi e man count ya na yata kan Abraham ne din nya boda we asefoforo kwa beba ko munya din boda because oyade a e kan because for a man to decide say nyame requested for me baba ko in fact akwala me kura ma brands me nya no na nyame sa asem sa amfa no afford ma nyim ni panyina ne behwe nyame ni maka je say me di so no nti se na obti Abraham adichi Abraham obi wu akwa Abraham koko obi Abraham nshira aye bibia wo ye nti utie me bibi wo wa obeye me di nshira ba menim se wa bompa ye but ye wo boni mienu
yɛwɔ mpaebɔ ne yɛwɔ afɔrebɔ nti sɛ wobɔ mpae no bɔbɔbɔ no amanneɛ bi wɔ ne nkɔ na breakthrough bi wɔ ne mma a try the other second ɛbɔ no a ɛyɛ affordable and this is an opportunity wotie a atapani ɛsɔre gyina hɔ a wobɛgyina ayaresa a wobɛnya ɛfa kɛseɛ gyina wo so wodeɛ a wode ba yɛ sɛn 100 200 300,000 10,000 5,000 20,000 wode ba yɛ budget yɛboaboa ano no nyinaa na yɛboaboa ano sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ surgery ama akɔla no asa asɔre agya nan so nti fa wode yɛbra na yɛmfa nsom 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 100 cities with 200 300 400 or 500 or 1,000 or 2,000 ebe to me ama atapenin yeah one a third year adjustment senior is going to what's our exams and so oko pesika kakra na ye be school for more ediato provisions akọ we free 3-story building so be form na wa paralyze or no and a doctor for you in surgery sebe you be to me sorry agina so was say wo hu ne ho a wo hu ne ho se de onye nipa mpo ya won ka nipa ho because wayɛ te ase nso menu mienu betumi de enkwa aba ne mu onu hu ne sɛ onye nipa wayɛ wawu sie mienu ye betumi de nkwa aba ne mu ne nyinaa ne omu a ɛbɛtɔ wakoma so na wɔn so otumi ɛde aboa 0245 30 14 62 yɛtwɛn wɔ sisi a narrow prime water ɛbra yakasa na yesugu yemu na yeye se no narrow ɛno ana boa yɛ ne o yɛkɔ ani afɛ bia no yɛbɛsɔre se no yɛso agu yemu ama afɛ yɛti nyinaa yɛ yɛnya narrow prime water ne bi na yɛnom a wobɛhunu sɛ yɛayɛ sei fam na yɛ ho asan ato yɛ biem ɛno nti ɛna mɛka kyerɛ sɛ saa bere yi wohia narrow prime water sɛ wobɛnom bie wo fie wo program no wakɔkɔ fa bi ɛserve wɔn na narrow search energy drink ɛma yɛ ahoɔden da bi a ma yɛtumi sɔre ɛsan ɛba adwuma ebi wɔ a yɛbɛkɔ ne yɛayɛ sɛ eboho nanso yɛnyanom narrow search energy drink a na ahoɔden foforɔ bi abɛdua yɛ mu yɛtumi asɔre aba ma wɔn nsa nka bi na nso tuntum bi fa bi ne tɔn na ɛbɛboa obek enterprise bankrono market nyame doben from df Safo Enterprise, just a Gires Enterprise, so Kofi Jima, what a band true oak asta, is your papa and share one more na and nam uminimu yo, any narrow prime water. Let's offer 0594 068560 0594 068560. A Pascal bar capsules, a yabraboa fedru. Nunum bi na ɛma wo brɛbɔ no ho ban na wɔn nso wankɔ ankɔnya brɛbɔ mu yade a ɛbɛma yɛkasa yɛ tenten si episka ma wakɔ akɔhwɛ wo ho yade bɔ brɛbɔ no ho ban sisi a na mehu yɛ anka ɛni aduro frɛ 055 745 3579 055 745 3579 hepa square bar capsule brɛbɔ boafo aduro wobɛnya bi ɛwɔ baabi a yɛtɔn aduro bia grow fine yɛ mogyaduro a ɔno no mu a wona yi tititi bɛkɔ wobɛtumi adidi ama ho atɔ ɔbaa wo mfiti kurom wo wohia grow fine na biribi ayɛ kama wayare ɛna afei na ahotɔ nonom grow fine san so ɛna bɛrima hia grow fine na etumi aboa ma me ne mɛma yomu no etumi ayɛ kama na no Dr. grow fine ɔbaa yɛ akra deɛ no no so asupporte yɛnonom grow fine na etumi ɛmoa yɛ wobɛnya bi atɔ baabi ɛtɔ ndro bia for 0244 596532 0244 596532. Samen Vital Bar Mixture and the capsules again. Eto sense Yatika Beko, Bema Waye Mere, or Ba Winnie Atenka, a Yokoko, and answer menstrual pains with the Samen Vital Herbal Mixture. Ubenya B, Ato Baby, a 200 Drobia for 0240 616061 0240 6160
61 ABA back teneke nyame ensa wo won ayaresanim wodi wani ene behuna de eni ni ho a esumadru ma bomode aneko ABA back teneke ye beboa ma wani yate no efri ho stroke prostate liver kidney ne be ma waye mre eno ye bonus eni nti hwehwe kumasa kwanda so dwena se ye ben main markets no 0541 565 0541 565 199 Haxa Meshan capsules all Satan food all sa AD winya Mr. Winya Haxa Mesh and in the capsules for 0240 238310 0240 238310 Oko pharmacy bia o say Winya Haxa Mesha and in the capsules with the equal to all sayade no ase kantaka eba pharmaceuticals and research center emulate eba supplement a detoxifying peduano a boost immune system no na hepatitis arthritis yade nka ye awe ebekwa eye emulate eba supplement for 0555 610592 0555 610592 na fe gyneke ayona pharmacy fodra wonom de aba oba wo fichi kromo enye wo fichi apote yawo menopause no eba sa no me ha hyehye me ha dwan me ha ye me sei wo de eye gyneke syrup no ayona pharmacy fodri e ma nyina ntumu so na ye mfum sebrato wuni atenka libido ateko gyneke syrup ebeboa for 0597 216047 0597 216047 nafe wode hye no a wawu a ene mutwa mo hu ba bia entwa no fa eye no ntutue nyina akose gospel funeral home for ensa wode ne se wo be hye date chese atade de be hye emo no ne ho asiesie nafe eye no video win say ye be use drone flowers here and a pass or pay Japan in a bio Sansona wo ya wed otonsa from ombeba bibia chese bibia ye be ye we ye na ma ye no e be ye je enti for gospel funeral home na anyone any nkomo ye wo kumase asafo ye ben labor ye ne yankane kokobot e dan na hwe nimu for 0243 737457 0243 737457 and I yetimu AC. Say the Abusu Penny Samia Champo and the Shares Pepe Little Mohammed on my crado Akoma Sports. Edit to us. Ochina Yabesan Apipi. Akoma FM 87.9 Kumasi.